na fa hudie wo yenko awurade na ase awurade na ase ema wakwabo awurade na ase wo Tech FM awurade na ase 102.9 awurade na ase yasutie bio awurade na ase akoma nyina mrase na obeye ohuzentrani awurade na ase Order for Christ asumdwe encounter awurade na ase na me ne watene me de Reverend Father Joseph Mary James Opokuware ani die mu na me chia me sofo pompani Most Reverend Gabriel Justice ya no chehwe Kumasi Catholic Asoriso na machia na bedi akire Monsignor Louis Tufo me chia unya me ba me no adi ahia wona nan ase o Tech 102.9 FM so ene efiada itwatoɔ ɛwɔ me ne wo nkomodie mu ɛwɔ afi mu o Tech 102.9 FM so enti ne mekasa ketua bi be sima enum ɛkɔ edu na yebie ahoma no atum efiri afi ne mfitiase edi besi ene awurade na ase dwumadie no de hin ne kɔ yie de hin na ankɔ yie na ususu sei senti ni sei munti ene ye waha munti ena ye som amerade enti bibi bia wanhye dan hunu ne ye ewe awurade na ase dwumadie no ana de course wa na wani gye ho a etoa so a ebeboa ana nsusu ye pa bia odi tudwa ebetimi aboa no adaroma na odi atudwa ene nkoma ami ni wudie matudin evaluation of the year yenunu na yebu afinomo akonta ifrisi mabe inum eko ya ibetimi afre 0505 224944 0505 224944 ana 0505 225578 0505 225578 ani die mu ya bompa ye wagya no ani oba no ani ohun kronkron ni die mu enye ho ani ohun kronkron ni die mu enye ho evaluation of the year mini ubu nkompon ahwe yechi efri opepon ni de dikan edibesi enne openima ne da etoso aduo no adwene bɛn ne yɛfaaye sei ne sitimi tu ho anamon eniema bɛn ene sanka yɛn ɛwɔ yitirimopo no deɛn ne yɛtimi di soɔ sei ne sitimi tu anamon edi soɔ na sei na Yesu sɛ yɛbɛtumi ede ewura afefufuro no mu die di kan ya me ne wo hwe ye ne Nyankopɔn entem our relationship with God because he is the ultimate ye hwe ye ne Nyame ayonko ye entem efri sɛ ɔno ne ade nyinaa mu ne mpɔmpɔn so pa ɔne brade nyinaa so ɔne yɛtiase a yɛtema no enti sei ena afi ompa ebo ne onyamesom si koye onyamesom no utimi botrai efiri aniso niema edi wura honhom mo ene no kremo were we able to move from the superficial level to the spiritual realities of truth in a relationship with God. Yes, and Tadina de Cotina sorry them, and now say, ya koma ni kra mo adwuma. Ebra ye ni Nyankopɔn ye ka say ye bɔ mpaye no. Ebra ni dru ye ni ye we ni ye de yetumi ye ana say bibibi ti se fon. Adwene Awurade asɛm ho. Ye ni ye ma. Yetumi di bi say adwuma no.
ebi a yɛhyɛ ye nanso afe ne kɔ n'anim kakra yɛhyia ɔbrɛ mu ahometeɛ no yɛadwene sesae sɛ saa nɛteɛ deɛ a yɛbɛyɛ ne dɛn na sɛ kɔyie deɛ a yɛde Awurade ase ɛne ne yɛma yɛn nso yɛn ho amo deɛ ɛtɔ so bio ɛyɛ apɔmudene our health mpanin sisa ɔsesa aduane bɔne gu yɛfunu mu a ɛka ntumpan ma wɔsa anadwo afei mu yareɛ bi a ɛbɛsankasanka yɛn no ɛyɛbu a yɛbu yɛni gu yɛapɔmudene mmra so anaasɛ yɛsan sɛ yɛni ne yɛbu gu nneɛma so deɛ a yɛnkae hunu sɛ nkwan yɛ baako nti afe a yɛbɛwura mu no yɛbɛhwɛ nneɛma bi saa yie deɛ ɛtɔ so bio ɛyɛ yɛadwumayɛ ne yɛsikasɛm ntotoyɛ ɛno ne twa to a mede bi ahoma no tom botaeɛ bɛn na wɔhyehyɛeɛ ɛde maa ho afei mu ɛfa wo sikasɛm ho sɛɛ na wosi tuu ho anammɔn wohwɛ a ɛyɛ nokorɛ kwan ɛso na wofaeɛ a wonya deɛ woanya no anaa wofa akwati kwan bi so a sɛbio na ɛyɛ akorɔ no kwan na ɛyɛ nkontompo kwan na ɛyɛ ɔsoro Nyankopɔn mɛyi yɛkɔ ne sei a anaasɛ yɛhyehyɛ yɛ adwene foforɔ ɛma yɛwerɛ mfiri sɛ adeɛ bi a yɛpɛ biara yɛbɛgya no asase yi so nti sɛ yɛamfa kwan pa a mpɛ deɛ yɛwɔ no a ɛbɛyɛ adanseɛ sɛ yɛbɛɛ wiase na yɛnyɛ nokorɛfoɔ wonyɛ o sɛ ɔnam nokorɛ kwan so asiam fifiri na wanya deɛ wanya no ɛsuate sɛ koraa anigye a ɛba wo mu no ahokeka ne ahosɛpɛ ɛba wo mu no ɛyɛ a ne mu edu wotumi sie sika kakra a na sika ni hɔ nanso wotumi de kakra sie sɛ woanhunu saa nneɛma no yɛ a afe a yɛbɛwura mu yi ansa mpo ne yɛbɛwura mu no fa ho adwene ebio ane adɔyɛyɛ papayɛyɛ wo nsɛm gu ayɛyɛ nanso sɛe na wosi gyee wo nsɛm sika mu sika ɛbaa wo nsɛm no deɛn na wode yɛɛyɛ wotumi sie bi de bi ɛyɛ biribi a ɛbɛyɛ adanseɛ kyerɛ sɛ wɔkɔ w'anim anaa ɛyɛ wo ntotɔntotɔ anaa wode yɛ nsanom anaa wode hyɛ wo se deɛ wonyaayɛ no woma nipa anya so mfasoɔ bi hyɛ Awurade animuonyam deɛ wonyaayɛ no wotumi hyɛ Awurade animuonyam ɔno a adepa nyinaa firi ne hɔ ba no w'ani sɔe deɛ Awurade ayɛ ama wɔ mene wodi si ha na mabia ahoma no atom mpanin si hwɛ ma na twetwe nnwom 0505 224944 0505 224944 ana 0505 225578 0505 225578 yɛkyia wɔ Awurade n'ase wɔ si hɔ nam nyame nhyira afe no yɛhwɛ sɛ nea esi kɔɔyɛ ɛkɔyie anaasɛ ankɔdo sɛ deɛ yɛpɛ na dɛn na wosusu yɛmfa ɔfrɛfo odi kan hello good morning hello hello good morning hello hello 0505 hello 224944 0505 224944 yɛyɛ evaluation of the year yɛde afe no yɛtutu na basa ne asrɛ ɛwɔ nsani ani na yɛhwɛ ɛkɔ yie yɛni nyame ntam yɛawaresɛm mu yɛadwumasɛm mu yɛsikasɛm ntotoyɛ mu sɛi ɛna ɛkɔɔyɛ hello
Hello. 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 Hello, Father. Where are the Nayase? Oh, and Minya means you free. The Pachodin will be a case free. Okay, me Pacho yet you. Yeah, boy, if I was said that, the argument is before. Abrabomo. Hello. Hello, Father. Me Pacho yet you. A honor me Yamishra. Yo, what is another shoemaker? And a man you pull us. Father, Mema was in Japa. One what you for in a Nangopon Sirao. A few na Fitua or the Amayo. My father, the can make and say, I see why you are dear Papa. He said, a foot running for just a man. Or the Emayeno. A boy pa na abasbodena na mede emao. Na fi su mi no ma ko ye in Christos mu no ma metino ebre so ase ewo ablabu mu. De mo dio de mo amlu ye tie gidi mu eboa me pa. Esika sam ne de father. No you ma ye se de da o jeche mu no. Ye de bia na obenya de ope. Inti father na kupon chirawo. Na the uncle is no, and go pay my fear. You be me, you be on CC, you are the encounter. Amen. Yamin Shra also pa Unifi. Hello. Hello. Hello, Father. Where are the Nayase? I want to mean The Pacho Din and the baby Akase free. Father, I say good morning. The Pacho, good morning. You say, Yamiado Moye. Yamiadom. Yamin Slopa. The Pacho Modi and the baby Akase free. But I'm in the Abraham. Okay. Makatasi and young Quanta. And I pay Yamin Slopa no York. Now, what you want in Dia, and I said, I see more what did Dia with through Diano. Or soon Yamin Kyle no more for the for. No more in this in young son. When church pa, every boy man Ghana no, because so now I saw the pa a woman. I feel so, you may be in a machine few ho. If you cry election year, Grana. Chances here, what the church here, dedicate, go more dedicate here. Ma, about to me also come. About to also come, father. Also, when church here and young upon file, so take. I'm a woman, ma, a man sign a cavalry. Nti nebo abaso pa prekope na yetika samus no nyame adoma ntenifu bodi say inso to so fomo odin nyame adoma odi e chat nkwa ade bidi aya kama na menshira wono nyokesi na kwa na obi so aba na dafi. Hello. Hello, Father. Where are the Nayase? I want to mean, The Pacho Din baby Akase free. oh, Father, Gideon John, Barakesi. Father, name officer, Fin come to ye. Father, I feel mean, it's Father, young Akabomu, Father, not a fat, and young. In California, and that. Except for I'm not a worker for more educated work at Lufu. Amen. The more daily. Hello. Hello. Where are the Nayase? Honey, sure. The Pacho Din baby Akase free. But your friend don't come is free for a The Pacho my radio volume no call for my I'm a free for a you it does. And church, Yaminipa, Edema, a bombing. Now, say your cost of Sarah, dear Hodin, a man said, then I'm going to give face up for Radona or dear mine. The foot to other mines, so maybe you go nothing, the Brigo came. I mean, to Asafo Radiani, say,
and because I think going to be not about the amount of already. I'm not too quiet. The temple man already all too quiet. But the paper for me, I can say, actually, and Kibia, and so mediation. The radius. I mean, cause one share or so no share or no so none enmity any money now much. Amen. I base my can say, Madame Papa, no happy to know. Okay. I don't continue. Program never be. I mean, sure. Come on. Hello. Hello. Where are the say? Hello. Hello, Manilo, my Nikaka. Manilo, man. We didn't even be a example. Okay. The cassette free. Swami magazine, new road. Okay. That's what I lie on here. In church, that boy, the chronic in Yankuto style, no more in the eye chance. So, and the Bia, the Baba Church, Ghana Mania Santa Mai. The fat, when church, the movie, I'm an up boy. A boy, teaching me about you. Any of the boom, the altar capa, me say, who are they? And question, yeah, and question. When we say, and you may be uncle, you cry, what master never train. Yenina no training up in Uncle me a coda sorry. Who be no man patching and look at it. Me yansa any award in your hair will not do and a say I assurance. If the mechanics with Uncle Pusha, not so hard train. After for this team, so it may be money pa. In a mission was also. Baba. Insurance, the radius. Hello. Hello, Father Christ has me. The patcher in council, the patcher didn't be a cassette free. Patcher, friend with Juliana, the cassette free. Father, I statement now kind of the pa, Nancy, imagine I made it so. The patcher in a kakra or Casa no much chessy. And they say, as a Tuesday, as afa ejedi for you diga na manama again. Kina na me be so say e customer omo ha je se de wo kan se wo ton nam na omo denen sa o ko ba ko de denen sa for fanam no hu sa obi susu wo ha on pe na sa ense no ka wo pa roba shon sa won ye ense no abasa no na wo ba ka se ebia wo ba nya abotre amo no aye ebia obekonto won so obekonto na wanya no ho abota na waja na sa na ebia nipa be yemi ni nsa gina ho komu hu di omo ye na wade no bi wo ha oba wo hwese de wudi udwana na wo to wade ye oba na se nipa ba ko ne nsa de danam no so sa de a ono won to yo ba uba mo no akọ ba ko no akọ ana uba ma edimu no nyina do na so se be ko ana. And at the same time, somebody had oba konkonsa ebe safety now on so big gangu and some ebe safety kwa okay wa na ayaf na roko so what I say so father that didn't say imagine ka kana msumidi yo di kan baby a wo di wudwa no wo na wo hwe ho ye wo dia oni pakro na wo twem no botaye ne say wo be gi ni sika no you will make profit wo be gi ni sika na nya mfaso nti wo ba ho no ma na mfa sika ne nko nanso mpani si sabio sabi mpredua sanse busue ni ba ofie de toni kosua ne pam no obi a sabi na dwene mu ha no na dwene bodam ni ba wo nkyɛn a ye ne nyere tentan ya akrokro enti me ma option mienu ebi a ubetumi ka chense won holo na me yeko ubetumi ede abaya ede titu chinchinkai ede hihye chinchinka no so wo ana abaya bi wa kakra na wo di akire ne se on kire wo di a wo pe na wo fa aba na nkire so ma no so what you say nti wo de kire so ma no se wo pe wei wo se ane ana wei da bi wei ane na wei yi na wo di ama no wo so awuyi na wo se bibi hye wonsa na ama na ehunu se
bibi ya wonsa wontimi fa wonsa nka ebemo wudwa na wudie no obi a oba wo wadwosio ho bia be hunu se maami we die odi ne huni na ma wadan de tosu mienu se koba ne se onipa no okrokro ne sei ni nyina agina se nya besi age no ana ma okasa kire na obetie oba hello maami ahon febra uhia dey ye oni nyina bi wa de ahen kire me de opena menyima wo hwe ade ehya wonsa wo sen kura ba into ntimi mfa ne nsa into se kire me ani die mu a onse obia ba na ode nsa besuso mu a enya wo de enti yenya ne sa why em se okura udi nkomo wa kire enti yenya ne sa why enti ebeboa why enti tie wo mo anu hia pa why aha nyamenka no mama udwa hello where are the nayase ni pacho din o eni baby akase free hello hello mi pacho jina ye na ma one so kakra se okasa ni mu na bo din kire ye okay Yaminipa, wabaya ujinasi, wadile ya kila etipa, because we know that waba you can't see what I say. Because I want my program in Yaminipa, so you don't say what you might be. You thought about no one no. I will do now for you. I will kill you. Yaminipa, the people about so it's my father. Yame, apa so a wujima Ghana man. Because that they are no, they still do what you more than 10 years. You go back to do so. You try to put your name. I mean, what my Juma and not from it. Now, when you about to what let your room, papa, as I can Ghana for your 30 deeper and so when you know. What let your room, Yaminipa. And Kabato in one. Yenami Chileno. Like Amano Krobea could be a enemy. When you couldn't be the property of my papa. Nanyamina Kasa Yapamo Soma. I mean, what call yes, and yes, we share at our Maui. And you look at oh, if Obian got to Abba. Yamina Yanata. Because of what put you on a killer pack. I was a man, and got to it. Can you say, Graha Yakatano? Wow, now, make it as well. Yaminipa, if you go a grammar, you know, Yamiaton. And yes, it's a guy up to way, gonna be, you know. Now, yes, I made it to the cinema. Yamiado, my coach saw, and not so, Emma, my brother. I can't cry, you could so, again, I mean, what you could do, you say, I feel the woman. Yamita yet the cancer. Yamita, Yamuati. Yama Ukrania wedding. No one knew that I probably feel out the other. Because some of them find Yaki. What did you imagine? It is so Yamuaka. Menomano. With the Mama Yaki Kumipa, Yamata or Nasa Casaso. Now, Mother, what did you name who is alive? Hello. Hello. Where are the Nayase? I want to be an insurance. But you didn't be a cassette free. But your friend, Zion Tree, the cassette free, Comoise, cancer, Farm or Junction, the Uncle Mini Market. I hope I make a free. And I say, you need to say shadow. And I thought that Uncle was when I am maybe at me anyone is and someone. And I be an other kind of trivial day and Cardiac like I was about the contribute to me and a child is running, you know. And my as a brand Musa, eventually.
person no take for no amma wo tam kesia na je senka ja ka yina yetimi aboa kakra nanka da yetimi yesa wo de maye no nanka yetimi enya ne nya eno na da ebe do ase o cheche pa o dia maye e wo Yesu di no amen. Hello. Good morning. Good morning. Pacho din we be akase free. Pacho mi din de ofelu katasi ebiaben. Pacho yeti o. Pacho for radio shiraw. Enfa emaye. The pacho. Ensema waka kire nyina ebiaben. Ite buwa efe no ba special break. Onfa utek enia blokra. Onfa odina di ensu nia blok. Otie pa. Pacho mazin bigani se. Oye, se. Why is shegia sister oye to babulu. Utu ana modi. Abo hon pae. Na ekuwie ikasemwa. Na ogen so kan be bien ni wa. E bi free eba. Iso wadan me basa obabulu. Ogen ni den e o abrabum. Ya me o nshira fa. Yo. Se eba adia ye free ni sika samwa. Eni mprepi ni pa ehwese obi bebo won dwetire. Obi anso ho wa ito. Ne hawa ama de ekoso ye. No kra ye ntimi ni eni adwumadene aye ne nye ho. Ye ntimi ni no kra we adwuma aye eni ye sika samo ho. Adwuma aye no nso ye ni ensa anye adwumaden ho. Sabio, sebi a wa hyehyɛ obi bia. Na wobetimi adi no kra adia. Edu be bia hwe enkrofo penkrofo amoma da bia ya me de construction work ye mfato ho. Construction ye adwuma a den nenso na ketua ye. Wan ko school kura sabio ukọ na okosua me ukọhye adwuma na sese labor. Won free order kro no ukura bia be 100 to 120. Baby kura how to minya 150. Na da bia o mark ho 100 na se u save bia 80 cedis. Ana 70 cedis a ma ho bosome miensa bosome 9 ana mpo afe obo se wa wanya odwetira wa nkosire obia nenso nema no ya na mebu no kafra se me kasa ma handle mebu na handle enne mebu na eba no ene adwuma sem eya ebibibi e wo ho nti de mesusu ni se wunya obi obeso mu a wa nkasa fa otiri bom na kope pa bidi sense obetena wodi yese adwuma bone sabio enti se krono eyese obeye na obebre ho na abenya sense wote faako ye bre no aye bre yese memfa de otwa to kra hello Yes, Papa. where are the nayase Papa, good afternoon. Ipacho, good afternoon. Pacho, now to say. Yami adumo. Ipacho nso. You can peace. Ipacho you. U program me church the bia. Okay. So they be where you know. Hello. Hello. Emsa ateko. Yenti min for free food bia bio ya bre no aso. Nyame ya adomo a ejuada ene fiada empaye na ye bona no papa bia na ne de be koso. Ejuada ne fiada anopa